ho bla me ba mu buo say me mpese me ba bia be din be konso yo ba kase papa hwe me mpa bi etimi ye de metimi bia no so ma me kwan dia me de me mpese entina me kase pese bia be ya danse wa ha bi me se free yo o jankran man so ma hwe omo o anya omo ma jankran na ma omo because aye bi da o de nkran na ko sie be 6 months ankran na ni dia wu mpa ni pa na pa tse me nsa me wo pictures wo me fon ba ko so bank me yato na de to na man san hu de nkran ni papa ni papa de wa ya wo shoku won na dadantoma curtains bibia na form team na moda mfuturo mpa me ko man mi su sa mi nibio bet ahoden kakra nya me babo mam de ya adwuma ketenkete ma omuso adidi ma omu na be ma na odwan ba me ho sisi awka so nkon ma me hokro won fiu asemba badabi frau sai ura pa cho ye frɛ me ofire o mensa ya mensa yeah ya mensa te pacho metia atonsu aprabon ya dia na du free atonsu aprabon ena wiei abaye nim ha yaw me da bidwafo ase na mechia matifu nsu nyina nso de me ba ye obabi a me na tena awo mamu miensa na kasa ni nyam no awale no mu nsensem bibiri inti awale ni yetwa so ana miguso mehwe mema tambia ma umma ni sikakura udi sikasha ni nsem no utimi ka che se umma na hwe odin tokwasem ensem no ma bebre ade chia oduadu radio station we umhwe nkwada no na maje atum na maye wo ho no ma atwa so se ade a wo se wo ye nipa eno anu ayi wode mi akowadu ya kaka haidan man na ma haidan ma hwe efe bedu achi no oni police for na sa ade ntokwa ya den afo no mu ahu na me de matwa so edidimu sa ma edan hai enkura ne hwe enyina no me ye masede na nsemu no osesa nkura no odom ko gu baabi ma mi hu baabi ko mo na mi hu nkoda ne biem so mo wo hin so mo nti metiye no se wodo mo ko gu ayi okruwe boase kwanso won ma echimpotamo ai kuria fama adwunu o de to aso wodo mo ko gu danto bia dan ayi nia no gate na no dodo prapram wa abra mi hu nkura no se nkura no nye den enye mema enti wodo mo sie kura enti omoti nkura nketo o atimi adakom 3 days omuni di mi ko ma yese wine eti won na onu me nyame so kasa to the sense me dana du bi so da ye na me ba be ma na wom ni tiem da se wa ma ye be wunsi me tanya ne ye no eye ma adwum kese ne eti mi wo wa na me hu se ne fon afre me ade chie no wodi be 4 months ami hu mo ne fon afre me na ke be ma na kada wo hin wa ma ye be wu ana wo so da ye hu na no no asa afre eti me frɛ wo mo no na o chese ha ne wo na me koya na mienu ni kura bia me ko hu ni ba de mi sun man kasa na mi dire mi ka obi a mi tabi mi niska but mi ye modern bofo a me bo me ho modern a metima hwe me ma afi die woto wo hu ade a waye na ja me fa nkoda yi na me ene ni kura me anwo mafiri ho na me beto aduan die hu a me to si wo no die ko be fa fa udi seconds na nkura na die aduan na wi koma de nkura na ma ajame ye kaka mo musika me tonam na me first da me tonam koma me ba ni be ma ni su sa se wo hu da o de we nam aburo ni be yenti wodi me tinchiri sa na kasa ni nyam de yenti kura ma fie ayi kura wo nyina walida ni ni no nya ba se oba ni ntimi ntena fie ni aboso miensa wo se wo fie ho me yetu o wo se wo kun fie ho ama yetu chese de be me ba bia confuse enum na na di sade no ba ya kikiriki e dia awalija ya ba me hwe nkura wodi nkura akosie wodi me ko wadu makeka matua bibia ma haidan ma enkura na nyini e ba wo manim enkura na me de me ma no on pese me hu nkura ne bi edidimu na jakro bia na nsia o wodi bram ho no be oba na bahada wo ba ne wo no de ma bahama me ne mo atena so oba de acha me fawadwa oba na bahama omu no atena so
ama o ka se me hwe nkura no agya me tena se mpanyimfo trase no omo ka bibia manyi ano me gitum eye de omo ka me ka se me hwe nkura na oba ni su ene ne ban nti na ama we nyina ba nti se omo ka de omo ka bia meji atum na matua ama omo da amase wo se me mo nkura ni sika twop ni da me de ma omo ka me de ba abetua e ma no edi mu anu osade ba se me wo ha no de nkura ne e ba madwumam se wo de me maye den e bre me e wo madwumam ho ana me ka se sa na tie dia ya ka asem no hantie mfa nkura ne mra me de nkura ne ba ha no osa ka se nkura no wonye wo mu na me opese okọ high dan na me mani sika ene mpanyimfo bo na ka se me ntua sika ne bi den e mane hada me gitum etua sika ne bi ma no mi wa kwa no won sa anya adwuma no ansa na ode mbeba no onya adwuma ka se me mani sika anya adwuma me mani sika man de ya adwuma a wo de kotonton kenke a mia mi yimbotom sika wo ede man kotu ya ko ye adwuma no ama wo ye adwuma me koso wajai ana wo sa kifie nti men san haida ma obi nti wo de ba mpanyimfo ne kan se min som na me moa no haida na ye me man mi sa gitum e haidan ana me de tum mpanyimfo ni se oba ontimi ntena fie ni busome miensa enti how no person head wo ha me na mo kampanyimfo ne ka se dabi wo de memfa we wo manim de memfa we nhyase ni enhwe scam de man no de ko high dan no bu so me miensa no kura anya den enya nu wa se tubiem free ba bia no wote no se pedan foforo na kasa ni nyina ya mianse enkura ne yale nsansan bia begugu nkura na wo no kampesem panmu no kasa nsan na gu nkura ni ti me so me ye kwaduma kakra me komafu mu na me bae enkura ne mla me ho no ma mbae enkura hu na wo nyina ya proi me keto no timma mi ti sa ma no dia ya de ni sa na te dia ma ba foforo timma nya adwuma be na otumi no asem yo nti na otwe satire mmam nya adwuma na me mefa mo na me mfa mo ye de enko hospital eti me Friday ana me fra akura no ana omo bae omo ba okati om phone case kama okati on se omo ba me ho a omo bedi dia me nti om phone case kana me am send this kama nkora no e de bae e man nkora no betena ase ana me de om ko clinic bi wo ho no me de om ko ho no ana ye hyase wo omo mpane e se be omo 3 days mia me mano omo ba me ho Saturday ana me wo omo Sunday ma wo Monday na nka me wo na nka ma wie abana sa twemika be fa nkora na firi wo se abnia me di me man nkora ne yale no wa ba be fa nkora na sa firi ba bia me wo no ameme wo dwomu ton ade na me ne nkora no wo dwomu ho no sa firi wo no ma abe fa nkora ne ko se nkora pane na aka no man nkora no wa enwo biem adenya me pese me ten nkora ne firi nsem wa ablanso so a me nkora no kwa wo betu omgu me so no pen na me de omba wo ba bia e be ka asem sa de omba e no me de omba ba bia e be ka asem no wa sa agya so be sa agya nkora no mama tia se de nkora na nkora ne yale a me hwe wo mo no unti ase ma menye de ehwe nkran de offer de ya ene sa de meba mpanyimfo na ase na me ne abeto mpanyimfo no na me de ato Ghana fo no se ehwe bebrebe a mehwe akola no a me mayi me yama me ye na won pene so empese mehwe nkola ne de enti me pese me de ba ha na me ka asem no pese me de ba na mpanyimfo no nya danse se me de me de om ka se me nya bi amaye nkora ne yale ma fo mo ba se me behwe mo me na sa be sa nkora na ko enti so asesa nkura na kwode a me de mi jankura na mo kusa nse BBC a ana se mpese ye de mfam la kwan so se me de me ho de me ba na se me hwe nkura na se me nkura ni ntimi ma me ho ana se me de ho de me ba na se nkura na yale na me hwe om na yade ne enye kese ansa na wa ba batimi a mi wa ye de on ba am ka se ko haida ma wo ma me panyin wa obi am ne oni hwe no wa yale akoda hospital ama wo nya sika kura ye de bayu because of me ma na mu wo ho nti me nya me tumbotom nipa amene be ka asem na mu mpanyifo yi na dance asem won hwe se this kamano e this kan send me bra no e ma me bra ne bebe you free hospital wo panyini no ha denti na nkura yale na me hwe o mu a o modi mi 3 days o umpe se nkura no be di mi nchen 3 e beba mi nchen be mi sika de me fa hwe nkura no panyini o ko school no se wa ko ha dan ya e ka se entunu wa ma akura na jai school no tifie be na wo twemienu ni o akura no ko school da adan ya wo tu akura no meboa wo na won sesa wo no ma na ne yale ende enka no so 3 days o wa wo kwasiada adwada enebna ene ko be wawie na kechina nka mama nkura no ye den ekọ wo so be kọ ya wada enne me de nkura no wo ha pane na ka ba akọ wo se nkura nko wo wa be sesa nkura no nyina akọ awa bra
ɛwɔ sɛ yɛ titi nkura no nti me deɛ mpanyinfo ha na asɛm no ɔno ade baeɛ nti aboa no mpanyinfo sɛ baabi ɛkyekyere aboa no ɛhɔ a ne gya no mepɛ sɛ masɛm mehu sɛ no kura mo kakyɛ medi so no nti no nkura no abɛsɛ sɛ wɔn a media mini nkura no ni twaka bia medɔ me mma na me wɔ ahoɔden a me nyale deɛ me wɔ ahoɔden sɛ mɛyɛ adwuma ahwɛ me mma na sɛ wɔso wɔn mma kwan ma me nhwɛ nkɔla ne deɛ a me ne deɛ me bɛtu mu nyina manim na mu nyina yɛ adansefo ama me sɛ ade no me se mɛyɛ na wɔso wɔn pene so ma me nyɛ de na me de me wodi me man so na nkura no so yɛ mpɛ sɛ nkura no bɛba me ɔba me nkyɛn 2 days pɛ wɔso fira nkura no ade ɔbɛbo no enti sɛ nkura no kura wɔbɛfa ne nnɛ no kɔ no wɔso ɔbɛbo no paa di sɛ wɔbo akura ne deɛ a mpanyinfoɔ ne deɛ sɛ me hu akura no kasa maame ne bo no deɛ a ɛnyɛ papa ma me ni mienu obi a me tim sika ma wo yale a me hwɛ wo me ma top money me hwɛ nkura no school me tom school ntoboa me tom bibia ɛkɔ ɛma nkura no na sɛ me di me ho ne nkura ntimi ma me nkyɛn deɛ a me de to amansan nyina anim sɛ omu nyina nya madansefo sɛ nkura ne kɔba sɛ so ɔnya a me tim nsa firi nkura no na bibi to na me ni asɛm bi ada no ɔmpɛ sɛ nkwala ne bɛba wo me deɛ minimum mpo me tuwe me nkɔfa obi me ma wo mba me kyɛn wo manigye mia bema mitimi trase yema aduane ma me madi a wo mo ba wo manigye ai ha ne sɛ nkura no kura ba wo mbedidi me ho no wo no nya bi nie keke kura wotimi ka kyerɛ me ba panyin sɛ mo kɔ ha mo kɔ di mani ane yeso yeti ade ene me ma o ka sika kura ma anko ade no ba tan wo de wo yom de wo ba na wo sɛ kuntia wo ba ye frɛ gɛ ne sɛ ye frɛ ne mena ɛde mena mi de Theresah Brown mina na de minima ne mena na Brown abaya koko bia no na watwa ne trim ye ofo no oba de acha me agra wakai sa abaya no oh na samo ma media nki akasi enti se ntiram so ma gye asema do monim ha na mentwa sika metwa bibia first no ko mi si wotim oba katem se membla no bla ya mu yi ni ma ne bai me ka se me ma because what the man ko ba bi bebrebe ye ko bi okodifo timi ba madwuma timi be butu me no mo na me ton timi be tietia so me fon timi be bo hwe ho nya reason bia nso so hu ade pantia wo je film ho ntia madwuma me sedwaja me nyame abo me ton ba no ma kakra se akwa timi ba ho anopa na me sedwa tietia se ama mana ho kwa som gya se obi wo kwa otimi ka se on ba wo no ko nya be mama ni to na de mi ye ni nyina achi na ni nso a e ma no bi kwa timi gimi to kwa ye de e koma me mi hu ade aye e be ka asem yo ha bibia atodin mi ma usika mi ma obi digwa mi wo yale ma usika ma wo de akoyi hu aba me because wo da hospital no na nkura ne gu nkyɛn e wo hospital e ye ma homete se wo ba wo ya ti wo to hospital na nkura nda ti na se ni frɛ me na me send this na me nis campo kura me ma me brain bo obusia ana wo de send wo emi you buy na se nkran so yale na wo mumra me nkyɛn 3 days na me hwe wo a na se me mantimi ni me nkyɛn 3 days dia menim se akran na nya me ma o mɛkyere se ye me man so a o ma me hu se nkran no media me so metimi agye nkran na ba me hobi se hu nti ana me de me ho de me ma na mentimi nso me nkran ntimi ma me nkyɛn eye tobo oba de agra afina makaya sem no yi Krachi girl no near friend Theresah Brown makai no na sa asem no mo kasi seintia sei die Krachi yi kyerese ono ane ma entumi ma ne nkyɛn akra etisa asem no ebeto yanim oba no na de asem ne ba se onye be ma bia wo be ma no ente nani enhwɛ enkwala no eyi biu akwala na ba akokora akodi be ma no hɔ a one person akwala no beba ono no ɛhɔ no mo ne ti a watwa mu na asɛ ne beduru ha no a yɛfrɛ bɛɛma no na bɛɛma no ɛwɔ kagetia yɛtu bɔfo firi ha no mo ma ne kɔ ne naso akyire ɔbaa ɛma yɛbedi ɛho nkɔmɔ afei yɛyɛ hyehyɛ sɛ na awotwe bia sika ɛwɔ sɛ owura no ɛde ma maame no owura no ɔnsɛn de mesi yɛn so na ɔmra magye ya na yɛtae ne sa first 6 months ne deɛ ya na ye pesen ke yensu ye hudi mu adanse ye pa se nipa no de kan no edi so ampa na krache no esende ma ne beje enti akire na ye ne to de bi kura na ni ho hancho na wo dimirika disika na duru no ade aba se osende nso so a na awura no aba beje na se enti akire na awura no aye ne se o de adune de so obesende aba ha na asan ye yi ntino won sende ma wo no amu
na yɛte ase endi wom an yɛhwɛ a ani ho hancho ɔde nkwadaa no aduru ha no mo owura edi nkwadaa ya ba adan a ɔde nkwadaa na brɛ ne sɛ ontumi ne nkwadaa ne ntena ɛna yɛfrɛ yi no ɛbra obedu ya yɛne no edi ho nkɔmɔ na ano so ɛdeɛ bɛn baabi a wɔteɛ yɛtu no ɛnu nti ɛna wɔka ne saa na den afei de ɔbɛsa ne nkwadaa na tena ɛna yɛne ne nti nkɔmɔdie mu no na ɔbɛka sɛ dan na wɔte mu no watena mu 1 year na wɔtu nti ne sika na ɔde kɔ han dan no ɛnso ɛna yɛma wɔwura yi sɛ ɔmfa bi ɛnso so na wɔnkɔ han dan foforɔ ɛna wɔwura yi bɔ ne charge sɛ nya dan na ɔbɛha ma na yɛ ne yawo na so han dan ma no a ɛnni emfie mienu na wɔsan nso de wɔntimi ntutu ne sika ngu saa ɛna yɛsɛ da bi yɛ de yɛnhunu bi da wei ni nea edi nkan enti so wɔso wakonya dan ni bi foforɔ na ɛboɔ no a waka no yɛnkyɛm owura yi mfafa ɔno nso so ɛmfafa na de ontu ama no owura yi te aseɛ ɛma ɔde sika no ɛma ɛne yɛyɛ ne sɛ ɔso ya no otu kwan ɛne yɛso otu kwan kora no a ne chop money ni de ɔmfama no ɛwɔne ɔpani bi ba ɛma ɔpani ni de agina mu sɛ sika no sɛ ɔno otu kwan na sɛ ɔsɛn ɔanya bi ansɛnde kora no a ɔno abɛsɛnde nti yɛyɛ ne sɛ ne ebire bi a no ɔnsɛnde nsi nipa na wɔne ne baayɛ ne so na nipa ne mom ɛnsɛnde ma ɔbaa no sɛ bɛyɛ a ɛnkɔyɛ akyinyeɛ nti wɔnya bi bo wɔnya bi a mo man na agye atom sɛ ɔbɛsɛnde ne de ɔnsɛnde akora wei na yɛhwɛ a ɛnɛ yɛka kosi ya ene wura yi anim hantwo a wasan de asɛm foforɔ aba no nti akora ne tofu abomu ane ne amekae sɛ yɛka fa wura yi ne nkwadaa no ho no anie eto de bia ya na ensɛm no bi nso hawo enti sese nkwadaa ne yare ni nti na ma nkwadaa ne ba wo nkyɛn nkwadaa ne yare ni nti na ma nkwadaa ne ba me nkyɛn o ɛna me de mo akom ye wo de yɛ me ansɛ panye ne ye wo akaba akɔ ma wie na nkama ma wo mko ya wo ne mpre wo se ye wo mo mpre sansan panye ne wo no yo anwumre bia nti ye wo nti wo nipa no kɔ dwuma oba anwumre nti bɛ nan nti bɛ nan mu na wo frɛ me akatem sɛ ma nkwadaa na man na so ma ba me ho Saturday Sunday na Monday man fo ma de ma mo ma na de be sinye anam se nkura no wo mu nyina ye hwa amehwe wo mu o eka me kwa ma bɔ no ha me ye no wa mama mo pane no ma yale na nkwa enya papa ma minu mie do ho no setizo wo fo ko didi atem wo fo no so bi de ama doctor ne katem se de wo ma me ne ye no ahwe obetuma ma bia me ache no se nkura no yale mpa nkasa ana ita me de me twa so me de ma ba madwuma me no mo wo ma ba me ho nti minti mo ntena fie nti me ba kuroma na me no mo ayere aba enti ma sisa me no ma wie na madam ba ko bi de no ma bebe no so me konkohwe me ko ba ya wa besi ma cha fan kura ne do ko mo ho kura kan obi amfi de nkura na dwane amase panen ba ko kura na wo so nkura no wo na nwumire ma no ma tutwa no wo do mo ko enti na dwane ne se wo de nkwadaa de bedwane akwaye me de minimum mu de che wo ba na mu busa no de ona adwane ne kire no no ma kire me de me na adwum de me ntimi tere afa de me ya ye feda to nkura no bla me ye me ba mu buo ze me mpase me babia bedin ebe konso yo aka se papa hwe me mpabi etimi ye de metimi bia no so so o ma me kwan dia me de me mpase entina me ka se pase bia be ya danse wa ha bi mi se free yo o jankran ma so me hwe o mo o anya o mo ma jankran na mo because aye bi da o de nkran na ko sie be 6 months ankran na ni dia wo mpa ni pa na pa se me nsa me wo pictures wo me fon ba ko so bank me ya to na de to na mansan hu de nkran ni papa ni papa de wa ya ube shoku wa una dadantoma curtains bibia na phone team na moda mfuturo mpa me ko man mi su sa mi nibio bet ahoden kakra nya me babo mam de ya adwuma ketenkete ma omuso adidi ma omu na be ma na otwan ba me ho sisi awka so nkon ma me hokro wo mfiu sisi ono de owe wo me ho wonu de o me ho na mienu na aka na wo mpese entinga mpani emienu na wo wo be man de se on de oni obi nti on de yale ni bi ni no wo nti wo mu na memu wo mu mpie nti wo mu ne wo ba wo ma wo first time second time third time and so won 3 days nti akaba akọ wo se wo wie eno ase doctor na nipa na wo ye ni bu futai say memma bi kura pese mu kumu na wo de nipa ne de na ba ya adenti na wo kutia se be ya wo ne obefa se ba bia wo tene obi a be ka se me ni 3 months na mu so ko high dan no ye be ka se na wo ko o gis kana me de so no eni 3 months o wasa ko high dan na se tu afiri wo ko ba bi furo nti akura ni nya pane no wo mesu so no mu mo sa no ma nko ade zuzu betime wusu betu ya wada
ade no so wo ne na ukwada wo betumi aba enti akwa ne mesesa no ade no ma pa na akwa ne besesa enti wudie mi ka besesa no ko so okọ obebo no enti ne dia me de tu amansa nyina nim sese akwa ne ba no kase wabo na mekọ hu jail me buli bi ma men kan en dia amanfo ni madanse men kan be akwa ne yesi wo kwankwa ne su sa so mo nkọ entu asi wo teke mo mu suro no ndi na nyame na eyi mi firi ho enke bia nka asemfoforo na nka aba me kasa no pay nyame ena piapia me ko madamfo no nke bia nka story we ye story foforo because you too much utimi ba madwuma no be butu no mo say na akọ utimi ba madwuma no me fun ba ko o kutamse no papa na dwuma mo meti wo me da ho mani na wo ba no pra wo bofo no hwe say no hwe ndin sa mankasa satam na asam no ayi wadu na ko central ana mo say wodi di police ni na tam ti wo ntimi ko ono o mo friend no amfa we kura say mun so be friend boni wo be fam boni o hwe wodi di police na tam fi di central ho kura wo ntimi nkroso ho won me ana me aba betu manu no say won ma me hwe nkura na ma jan nkura na ma o mpese wiase nyina hu say me ye de ma fam betimi aye enti say wo so won pere ma me hwe na ma yi mi nsa ti bibia beba bia no ma yi wiase nyina danse say ade no meye but wo so ma me kwa ma menye wo bitem kura ya wo si bue wo so nkura dia blam so meti me de ba ha be ya danse say me di wo mo wo sa ka say wo ma me mfa nkura no nko agye nkura yi de wo mko wo mdo wo mko so wo ba me ho so just 2 days o ade na menye o aden wo bibia hia wa bla wo ba school bla we say nanu wo ba kura na jai school ti fi o 2 weeks afa de me sa me pe school foforo ma na wo ko ya admission nyina ni wewe nyina besi 4 million me sa nto table wa bla kwan ko school no me sa nto table aden ya simple say o tu ho enti ba bi o sa ko me sa ko pe eya me ko enkwa no ka de mi kan wa frɛ ko enti me de mi ni bibia ka tobo I understand your frustrations